Abusua Attention TV ɛsi ne ma ɔkɔ aba ɛmfa ɛmbra so na ɛnɛ yɛbɛsua adeɛ yɛbɛte nsɛm ɛɛ wonim sɛ Attention TV deɛ nea ɛkɔ so wɔ yɛn man mu ha sei ana yɛde bɛsom wɔ ɛwɔ YouTube Facebook Twitter mepakyɛw Twitter hɔ nom no you retweet for me and you like for me wokɔ Facebook nso so a ɛyɛ Attention TV GH Attention TV GH you follow you like subscribe and you follow you like share and comment. Yɛkɔ YouTube nso so a yɛ Attention TV GH you subscribe womia notification bell no ama me na wa like na wa comment na wasan so ahyɛ de aka ho. Wa a wohwɛ video yi frɛ obi na ɛka kyerɛ no sɛ Attention TV ɛwɔ YouTube nti ɔnkɔ na ɔnkɔhwɛ Attention TV. Ɛne yɛne um, Apostle Paul Afo ana yɛn nsa ka no wɔ studio hanom ɛne no ɛbɛtwe nkɔmmɔ ɛde afa nansenya yɛn mu a yɛte sɛ asɔfofoɔ binom a wagye din wɔ Ghana hanom sei no um, wɔn nkɔlaa na wɔwɔ wɔn wase ɛyɛ a wobɛhu na wei si ahan sɔfo wei sei na ɔte sɔfo wei sei na ɔte nanso mekɛn so tam na biribiara nsi wɔn ntam no na wɔn nyinaa ɛkɔ adwenkoro mu na wɔyɛ biribiara ɛde bom ɛdɛn ɛna ɛma no ɛba saa. Yɛgye di sɛ Apostle Paul Afo ɔyɛ obi a wasom sɔfo panin bi da. Ɛno nti no, ɔno nso bɛkyerɛ yɛn ɛkwan a ɛma ne ba saa, ɛne ɔno nso ne hu ne mu a ɔhuiɛ a berɛ a ɔno nso ɛresom a ɔno nso ebia na seesei a no ɔnni ne sɔfo panin nkyɛn. Abusua, nea ɔsɔ m'asene ne Queen University Foundation. Ɔno pɛ ne Queen University anaa foundation bi a ɛwɔ Ghana hanom a ɔdi ne ho asi hɔ sɛ wɔn ani bi agyanka ne mmɔborɔwa na ɔbɛhwɛ. Ɛnti mepatwɔ wo a wohyɛ bɔ bi sɛ wopɛ sɛ woboa Queen University no frɛ no ɛwɔ 0548302985 0548302985 na modidi nkɔmmɔ na biribiara ɛntɔ din. Me a medi dwumadie ho kyea me, me din a ne Akosua Sparkles. Ma mentwa me ho meba a mɛda m'abadwani adi. Abusua meda ase sɛ wonya berɛ de twɛ ma metwa me ho sema pɛ de ɛbaeɛ. Ae, me ne Apostle Afo, Paul Afo, ana ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɛde afa nansa yi mu. Ɛyɛ a na asɔfo nketewa no mu bi, yɛbɛka sɛ asɔfo nketewa ɛfiri sɛ ɛyɛ a na wɔhyɛ mpanimfoɔ bi ase. Ɛyɛ a na wɔde, ei me deɛ sɔfo wei sei na ɔte o, Ghanafoɔ ɛyɛ a wɔboa. Ɛɛ ɛdɛn na ɛma no koraa ɛba saa? Attention TV, yɛwɔ YouTube, Facebook, Twitter. Ae, yɛnkɔ na yɛne Apostle Paul Afo ntwetwe nkɔmmɔ. Papa mama wakɔ aba. Megye di sɛ biribiara ɛyɛ bɔkɔɔ. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Okay, papa wasom da? Oh, masom da. Na woda so wɔ som ase? Mepa kyɛw da. Adɛn ntia? Oh, sɛ adwuma no nyɛ obiara na ɔbɛhyɛ obi ase. Obi wɔ hɔ a odu baabi a ɛwɔ sɛ no so ɔte no. Nti wosom a, yɛwɔ sɛnea wobisa no, ɔsom no yɛwɔ mu ahorow. Okay. Aha, obi wɔ mu a ɛwɔ sɛ wosom, wohyɛ nipa no ase a na nipa no ɛtetew no ebi a ɔma wo branch. But na ebi nso wɔ mu a, wo nso no wo nso wofrɛ no ebi a wo nso wode no yɛ different. Nti wobɛtumi akɔsua ade wɔ nipa no nkyɛn na wo nso wode akɔyɛ w'adwuma. Okay, nti wo deɛ na wote wo ho no ɛkɔ ne sɛn na ɛte sɛn? Me de ne deɛ, me ne me panin ne nanteeɛ du baabi no, no koraa na ɔkyerɛ me sɛ mɛtumi akɔ start biribi. Nti sɛ ɔno na ɔma afutuo? Pakyɛ ɔno na ɔma me afutuo. Mebɛ start koraa no ɔno na ɔma me pastor ma ɔbɛbɔ mpaeɛ baabi a mebɛhyɛ asɔre ase. Ɔno na ɔma ma sɔfo bɛgyina ɛbɔ mpaeɛ ma me. Na kyerɛ sɛ ɔno boa wɔ w'asɔfodie no mu? Mepakyɛ ane. Na kyerɛ sɛ wo nso woyɛ akwadaa pa? Mepakyɛ saa na ɛte. Yɛnhwɛ nnansa yi mu, megye di sɛ wo koraa wotetee bi. Wahu na sɔfo ɛɛ yɛbɛka sɔfo a ɔhyɛ sɔfo panin bi ase de ne ho nsɛm apue sɛ sɔfo wei deɛ sei na ɔte sei na ɔte ɛyɛ dɛn na ɛma no ba saa? Ah well me deɛ me sɔfo a me ne no nante yɛ deɛ Nyankopɔn se yɛnka ne yɛ mu ye. Okay. Ahaa biribi bia a wobɛhia wɔ adwuma no mu bia no ɔtum support wo even ɔnyɛ ne nyinaa mpo a ɔboa wo but adwuma no ɛda hɔ saa no ɛnyɛ bɛtɛɛ adwuma no yɛ den. Nti wobɛgyae w'adwuma nyinaa bi a woyɛ young boy wopɛ sɛ woyɛ Nyame adwuma wobɛdi pastor bi akyi wone no bɛkɔ up and down saa ɛdu baabi a obi ho yɛ sikaniberɛ ɛno wɔ hɔ ɛna obinom nso no sɔfo no wɔn ne wɔn nam no asɔfo no wɔn ti yɛ den ebinom ti yɛ den paa. Wobɛtumi ne no akɔ apɛ na wo biribiara, wohu sɛ wo mpaboa o, w'atare o, adeɛ a wohyɛ mpo ne no nante no a, wonhu sɛ ade no asɛe but ɔnkasa ho. Ah, na kyerɛ sɛ wohyɛ obi ase a, nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɔboa wo. Ɛɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a, nsɛ wonkɔ mma. Time biara wowɔ asɔrefie, wo work ma Nyame, woyɛ adwuma no, kɔ sɔfo da adwuma no ano. Nti at least memfa no sɛ wonha, wo, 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 wonyɛ adwuma. Time biara wokɔ evangelism, wokɔ nsahwɛ, wo na woyɛ panin bi Ne boa prayer asɔre no. warriors no hyia. Wo time biara wode ama asɔre no. Nti no, wohu sɛ wonnya time nyɛ adwuma no, ɛwɔ sɛ wɔboa wo nkakrankakra. Ɛnyɛ wo haw nyinaa na wode kɔto wɔ so, but at least ɛwɔ sɛ wɔboa wo. But daa mmoa no mfi baabi a mma a, na wo nso wobɛfa ne way bi a wobɛtumi wode ahwɛ wo hafa anaa Ba wode ahwɛ wo. wongye ndi sɛ ebi wɔ hɔ a mmoa no ba nso ɛ ɛfiri wɔn a wɔsom no? Well, wɔn a wɔsom no, sɛ wo ara woyɛ adeɛ a, wɔbɛtumi aboa wo kama. Ɛna ɛnyɛ pastor no so pɛ. Nti na meka sɛ obi wɔ mu a, wɔboa no. But sikaniberɛ nso ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ nea ɔresom no n'afa. Ma wobɛyɛ ama ni, obi wɔ mu a ma wobɛyɛ ama ni biara no ɛnsɔ n'ani. Ɛnna wobɛhu sɛ ɔne wei nam, ɛkyɛ wobɛhu sɛ ɔne wei nam. Saa. Nti ɔno sei no, ɛyɛ ahwɛyie na wo sɔfo panin no wobɛtumi ayɛ. Wobɛhwɛ wo ho yie wɔ no because daa nipa no, Ade biara nni hɔ a wode ma no a ɛbɛsɔ n'ani. Ahaa. Nti wobisa me a, saa na mɛtumi akyerɛ ma. Okay, but ɛno nso wohu no sɛ ɛyɛ a asɔfo no bi wɔ hɔ so a wɔma um, asɔfo nketewa no privilege sɛ baabi a wɔbɛkɔ biara no ɛwɔ sɛ wɔde wɔn di wɔn akyi nti wɔhu nneɛma a asɔfo mpanimfoɔ no yɛ nti na yɛ a ebi wɔ hɔ ɛma ne ba sɛ because wɔhu nea wɔn nso tumi yɛ no wɔhu nea wɔyɛ ɛna woka sɛ wɔn yɛ a wɔbɛyɛ nti ɛma ahantan bi ba. Eh, deɛ wotumi yɛ te sɛ deliverance or eh, yɛka Oh, dɛ ebi a prophecy or te dɛn. sɛ hɛn sen sɛ um, although ɔyɛ sɔfo panyin Ɛhɛn. nanso sɛ ɛba no prayers na ɔde hyɛ ne ho den a Mhm. ɔngyegye mu Yeah. ɛba no sɛ ɔkɔ Achimota ɔbɛkɔ ɔkɔ Atwea ɔbɛkɔ Meke yi baabi a ɔbɛkɔ biara ɔde sɔfo ketewa yi kɔ ebi koraa no a ɔyɛ ɛ ɛ ɛ ɛm, asɔre no bi outside the church ɛyɛ ebi a Wo a woyare wotumi frɛ no a bɛbɔ mpae ama wo, ayaresa tumi ba. Na ɔde sɔfo ketewa yi di n'akyi. Na menim ne sɛ baabi a nea ɔyɛ nyinaa sɔfo no ehu bi. Ɛhɛn, sɔfo ketewa no ehu bi. Nti wohu ne sɛ ɛyɛ ahantan bi bɛhyɛ mu bi sɛ na sɔfo sɔfo yi koraa sɛnea ɔyɛ koraa me nso mɛtumi ayɛ anaasɛ sɛ adom no ketewa no adom no bɛboro panin ana yɛnni biribi saa wɔ hɔ. Oh, biribi saa wɔ hɔ but ɛhu sɛ Edipɛn ne wo ankasa abrabɔ a wopɛ sɛ wobɔ. Yɛhwɛ Elijah ne Elisha a, Elisha na ɔyɛ panin sen Elijah. But Elijah kɔfa Elisha, Elisha bɛsom no time biara. Wohwɛ Elisha, ɔsom for 20 years. Ɛnyɛ easy. Sɛ wobɛtumi atena wo papa no nkyɛn anaa wobɛtumi atena obi nkyɛn, odiyifo bi nkyɛn, woasom no ara w'abrabɔ nyinaa wode asom no. Then ɔkɔ koraa wama no hwee. Ɔse sɛ wohu sɛ mekɔ a frɛ me. Ate ase nti yɛwɔ ngosra bi a anaa adom bi a wohwehwɛ no, ɛnyɛ sɛ woba nnɛ yi ara na wobɛnya. Yɛwɔ biribi wɔ mu a ɛyɛ ntoboase ne ɔtwɛn sunsum na wobɛnya na wode atwɛn before sɛ adeɛ a wohwehwɛ no wo nsa bɛtumi aka. Obi biara ɔpɛ sɛ ɔyɛ panin anaasɛ ɔdi sɔfo ma n'asɔfodi no atumi kɔ anim paa no, agye sɛ woatumi abrɛ wo ho ase asom. Wosom ɔsom pa. Ɔsom pa, yɛreka ɔsom pa a, ɔbrɛ wom paa. Na kyerɛ sɛ, ɔsom ho hia. Ɔsom ho hia, yeah. Na sɛ me ankasa no, ma, ebia makɔ asɔre bebree na adiyifo aka kyerɛ me sɛ, oh, Nyame nsa wɔ me so, ɛwɔ sɛ meyɛ Nyame adwuma a, eh, ansa na mɛyɛ Nyame adwuma no, ɛwɔ sɛ mekɔsom. Ɛwɔ sɛ woyɛ Nyame adwuma, ɛnyɛ sɛ wosɔre a na wokɔyɛ Nyame adwuma. Adwuma biara wɔ ne secret. Nti agye sɛ woanya obi a onim adwuma no mu a nnipa no hu sɛ daa nipa wei obetumi aboa me, ɔka nokorɛ a obetumi aboa ma me mission no atumi apue. Ansa na woabrɛ wo ho ase ama nipa no na wakyerɛkyerɛ wo. Ɔkyerɛkyerɛ wo no wobɛsom. Nyɛ sɛ ɔkɔeɛ a na wakyerɛ wo. Wobɛsom. Bi a woadidi, wobɛsom. Bi a wondidiiɛ, wobɛsom. Bi a woabrɛ, wobɛsom. Bi a wommrɛeɛ, wobɛsom. Nti yɛka ɔsom a, ne nyinaa wɔ mu bi. Nti ɔsom no, dɛn ne dɛn na ɛwɔ mu? Ɛɛ, ɔsom no de, Wonnim mabrɛ. Na kyerɛ sɛ. In the first place ma mɛtumi aka ne sɛ, sɛ wosom a, woyɛ obi a worekɔsom a, wonnim sɛ woayɛ adwuma abrɛ. Nkwa mmerɛ so. Ɛɛ, sɛ bi a makɔyɛ biribiara mabrɛ nti nka merebɛ rest no, bɛdu fie a na me papa afrɛ me sɛ menkɔyɛ sei ma no, na menkɔyɛ sei ma no. Me nso mehu sɛ mabrɛ paa. Mesom no nkotsee de, minni sei, ɛwɔ sɛ mekɔ sɛnea ɔka no. Ah, na wontumi nka nkyerɛ wo sɔfo sɛ woabrɛ? Oh, wontumi nka nkyerɛ wo sɔfo sɛ Adɛn ntia? woabrɛ. Ɛnsɛ wobaa sɛ worebɛsom. Na sɛ Yesu koraa, yɛsomaa no baa asase so, ɛdu baabi koraa ɔka kyerɛɛ n'Agya sɛ, Anka ɛbɛyɛ a anka kuruwa yi mpare me. Ɛnti owiee no, ɔsan bɔɔ mpae sɛ, Ma wo pɛ nyɛ hɔ. Nti ɔhwɛ no ne pɛ na nka ɔde reka sɛ, Ma kuruwa no mpare me. But ɔse, Nea wopɛ. na ɛnyɛ hɔ ma me. Nti ɔno ne pɛ de, nka ne mu a, nka ade no afi no so na n'ahotɔ aba. Na ɔhwehwɛ ahotɔ, sɛdeɛ ne ho bɛtɔ no, na daa haw na ɛba no so nyinaa no, n'asom bɛdwo no. But ɔkɔbɔɔ saa mpaa no wie, ohuu sɛ mpaa no a wabɔ no, ɛho nhia. Nti owie ɔsan hyɛɛ ne mpaebɔ no kaa kyerɛɛ Awurade sɛ, nea wopɛ na ɛnyɛ hɔ ma me. Pakyɛ, wate ase? Mete ase. Ahaa, nti wobɛtumi. Woayɛ adwuma no woabrɛ but wo panin soma wo a anaa ɔkyerɛ wo biribi sɛ yɛ a woabrɛ sɛ dɛn a because that moment no wonnim nea wobɛnya afi mu. Ahaa, me me de ne sɛ wonnim nea wobɛnya afi mu. Na yɛka sɛ ɔsom pa a, ɔsom pa no so no nhyira kɛse paa wɔ mu. Wosom papaapa a wobɛnya mu nhyira. A wosom papaapa wɔ kwan bɛn so? Ɛɛ ɔsom no ɛne nokorɛdi. Sɛdeɛ wo ne wo panin bɛkɔ, wo ne no kɔ ha, wohwɛ eh, Elijah ne Elisha. Elisha som ɔsom pa, nti obisa ngosra so ɛso. Mhm. But ne master kaa kyerɛ no sɛ, mekɔ a wofrɛ me a, w'asɛm a wabisa no ɛso. Nti mekɔ na wohu sɛ mekɔ a, wofrɛ me a, wo nsa bɛka. Ɔkɔ ampa a ɔfrɛ no no, ne nsa kan. Elisha ɛne Gehazi wohwɛ a difference ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu? Elisha no ngosra double portion ɔde ne nyinaa wuiɛ because na Gehazi n'ani bere ade te sɛ nnɛ asɔfo nketewa no bi a wɔhyehyɛhyɛ wɔ asɔfo ase ehu sɛ wo sɔfo kita kaa wonim ma pɛmpɛnso a okodui ansa na onya daa kaa no wonim pɛmpɛnso a okodui ansa na nea woabɛto no ne nsa atum aka nti ɛyɛ aboterɛ na wobɛnya ɔtwɛn but nna no bebere no yɛ ne bere ɛyɛ ne bere nti ɔbɛfɔ so ara sɛ kyenkyena sɛ ma ne master woanya no mhm. ɔso onya ne so onya bi saa nti no wohwɛ a adwuma wei ankasa no yɛwɔ pastors bi wɔ mu a wohu sɛ wokɔ soro a Wɔbɛbrɛ wo ase akyerɛ akyerɛ wɔbɛgu w'anim ase akyerɛ wo nkwadaa no. Nti sɛ nkwadaa no nso wɔnni botae biara si w'ani so fa wo sɔfo no ho a, wɔbɛdi saa ade no akyi. Ɛhɔ no na bɛhunu sɛ asɔfo no nketewa na ɛkɔdi sɔfo bi afa na wei ayɛ sei. Mhm. Ɛbɛn saa sɔfo panin no na wɔbɛkekakeka ne ho nsɛm agu n'anim ase but bi a nsɛm no a wɔreka no na ɛnte saa. Sikanibere nso ka ho. Oh ok. Ɛdɛn na mɛyɛ sɛ sɔfo a mesom no no ɔtan m'ani? Oh, deɛ wosom no no, dɛn na wobɛyɛ sɛ ɔtan w'ani a? Well, sɛ wohwɛ a, yɛwɔ sɛ wosom ne nipa no a wosom no no ɔtan w'ani a, ɛdeɛ mɛ mɛtumi aka ne sɛ mpaeɛ na wobɛbɔ. Ɛna mennim wo botaeɛ nso a wo so wode kɔ hɔ. Nti wobɛhwɛ wo botaeɛ no na woayɛ ho adwuma. Na kyerɛ sɛ ɔwɔ time yi no mengu sunsum wɔ n'ase. Ɛwɔ sɛ obi wɔ mu a ɔyɛ papa, ɔyɛ nipa papa but ne kasaa ne nneɛmayɛ bi ɛmma na wo ankasa no wonyɛ okay but yɛkɔhyɛ baabi, baabi a yɛkɔhyɛ biara no yɛsua ade fi hɔ. Nsɛ wo nso wo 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 woakɔhyɛ sɔfo bi ase, ɛkyɛɛ sɛ dɛn a wo nso obi bɛba abɛhyɛ wo ase. Nti nea ebia wo sɔfo no de wo fa mu a ɛnyɛ wo dɛ no, ɛwɔ sɛ wohwɛ na wosua. Ɛhɔ no a wobɛkɔ nyinaa yɛ adesua. Okay. Ɛbɛma ma nea asi w'ani so koraa no woahu biribiara ntɛm na woakɔ w'anim. Ɛno boa wo. Ɔsompa ho wɔ mfasoɔ bɛn? Ɔsompa bi ne sɛ wobɛnya nhyira a wo ankasa no wodwene ho a wonte ase. Nna wosom som yie a, wokɔ a, Wo sɔfo panin no, ɔhyira wo. Yɛwɔ nhyira ɛna yɛwɔ nhyira. Nhyira bi wɔ mu a, wɔhyira wo a, sɔfo no bɛkɔ so ɔno anya ayɔnkofa. Biribi biara a ɛbɛto nsa afrɛ no bi, ade bi a wobɛyɛ bi a woto nsa frɛ sɔfo no a, ɔbɛba because of wo som pa nti. Ɔmfa ho ade a wobɛyɛ, ɔno ara bɛtumi agyina abɔ wo ho ka because ɔnim sɛnea wote. Nti yɛka som pa a, ebi ne no. Bɛtumi akɔ dadadadada but w'ani nna, but wo som a wosom yi som pa nti no, sɔfo no bɛtumi ayɛ biribi anaa Nyame bɛtumi afa obi so a aboa wo a bɛhu sɛ ma wokɔyɛɛ wɔ baabi no na Awurade reyɛ no saa ɔde ama wo. Afotuo bɛn na wode bɛma wɔn a wɔresom? Ah, afotuo a mede bɛma wɔn a wɔresom ne sɛ, eh, Nyame nhyira obiara, adwuma no yɛ den, na mmom ma ɛhia wɔ mu yɛ nokorɛ, nokorɛdi ne ahobrɛase. Wohwɛ w'anisoadehunu a ɛsi w'ani so a, ɛhɔ na woku wo tiri mu na woyɛ adwuma. Wonsom da biara nkɔ awieɛ. Ɛwɔ mu wɔ mu a, wo taa bɛso. Na wo nso wo taa no so a, ɔsom pa ho hia na ɛyɛ so nti, ɛbɛyɛ nhyira ama wo. Nti ma menka kyerɛ wo ne sɛ, Nyame ɔnhyɛ obi biara den na obiara mmia n'ani na ɛyɛ dɛn ara a, nhyira ɛbɛyɛ wɔn de. Yɛda ase. Amen yɛso yɛda sɔfo yɛda ase sɛ wɔbaayɛ abusuafoɔ aane ɔsɛ ɔsopa ɛho ɛwɔ mfasoɔ bebree ebi ne ɛne nhyira na kyɛ sɛ wosom a anyɛ biara mente me ho ase bɛba but ɛwɔ sɛ wogyina mu ɛɛ ɔmbɛtan w'ani kakra but still no ɛwɔ sɛ wogyina na nhyira no a wopɛ ne yɛnka no sɛ nnipa mu anuonyam no nso no, wotumi nya no pɛpɛɛpɛ de ma wo ministry no nso kɔ n'anim. Abusua Attention TV so na mekae wo biom sɛ Attention TV wɔ social media platform so te sɛ Twitter, Facebook ɛna YouTube. Wokɔ hɔnom a mpakyɛ wobɛnya Attention TV wɔ hɔnom. Attention TV ase we inspire you more. Ɛnɛ Apostle Paul Afo ɛna ne ne ɛbɛdidi nkɔmmɔ de fa wɔn a wɔsom ho. Ae, nnansa yi ara mu yɛbɛte sɛ asɔfo nketewa yi bi te sɛ yɛse yɛyi wei to, yɛyi wei to, nea wei yɛ osum ase na ne sɔfo ketewa a wafiri ne nan ase bɛka akyerɛ wiase nyinaa. Ɛna ɛnnɛ sɔfo Apostle Paul Afo ama yɛahu ɛho mfasoɔ. Me din ne Akosua Sparkles, aseda kɛseɛ nkɔ mma me executive producer Adepa Pat, me Chito editor ne camera. Medase obi bia medase sɛ wohwɛ attention TV yakra ho.